papa abo ni ntino ubon sa ne won mo pai abo no abo se timi pai ni obi chance da so twukra na ababe gusom afa so kra won mo afie ni won mo sa ase dodo no a ahyase papai eno nto won se ba bia won mo tie ne pade emprempre won mo ja pade bebre no a na chese ye enkomo a ye di etwagu wo Facebook Akoma 87.9 eti bomade beke a won hwe se de enkuku aboa won mo nsam no esi etiem won mo frɛ Akoma kase ade adesre enam krachepani ye won potem DCE won mo nyamfo edupoku Christian so se wonya tentem na sa enioma ekoso no won mepe ho asam nka enam se ama won mo japade adan ene ade no do no a ena eseseye ebra Akoma kase ye kopie mo no empanifo binumu a won da enkuku aboa ho ade hye ano edinkan nsam sei eto Akoma kase enim Ojane boye tiyan fa moye tikwa ye wa adwuma ye ene ye ja ne honom ene ye de nam street ne so asema ye kan se ye de ampanifo ye buo mo but se omo ama ye so amanfa so a ene ye nso ye be de ye sa be sori bio e bia basa ye be de e be si because ye ntena so ye be wu ye ntena so bi ba be kun ye nyina ye nipa enti ye de ye hwase ne ye so be manfa so na enwo se so amanfa so de a ene ye so ne ye pese ye be ye ni ye so be taking by stop ye mo amni se we are energetic ye ho eden se ade a ye se so amanfa so a no kwasam se ye be ebutubutu Quarry for no ene adwuma no munya ye ye pani ye mpe gidi so mo so o ya de na ye ni gidi wonya ni gidi ni se o de o ye kwase bia ama eti yenya fosa say after we yenya any positive results Quarry's na wa ha no we are going to stop them for 1 week na de ebesi no ebesi kwa no nti ekwaro mo dance so baba ye kwa na ma ye I believe say one abegina ha within a short time no when we just turn am kwan so eno kra ka bia amfa so nti nya boko ba omo no omo betu ye ha ye betena ha na ebi mu wa ha omo wie ko tesek fo no betu ye ha omo wie ko eno masade ama enkrofofofo no omo ba tesek fo no he no omo ye kwan ne kakra enso omo blasting do na no odin so na no nya din se we tesek China fo we de omo nyine ye ho bebe na omo nyine ye ho kura omo nyine ye ho hwe kwan ya ka nam so kofa abo hwe kwan ya ka nam so kofa abo be di adwuma adan ye boni se be fi Ghana na ye boni se betena abo ho ana Enonti adihia ya womo nkuku aboa ho afija kwa bre ne mpotamo na womo no damuyi ekwan ya wonom se adwumakuo bi di wonom fa so no enkoyi ekura kwan ne nye womo dan papa ya boyi womo dwam sa no agise ya na begu nchance da so trukra womo ka na so kamia kwa sempanifo nya adwene se nsam a womo ka no won betie enti Akoma kase yen ene ano edu bunumu a wonom afra yen ede sansam no ato yanimom na ensam enti ya bo ede apni operations manager ya wada modern grenade company ano owura Ramsey Adams na yebisa ne sade ekosoi wate ho nsam na wose afei na chese nsam ni Buoho no ma wate dodo no so wate deda wone mpanifo behwe na wo moto na mompa bi ade afa ho management ya receiving mo petition no na niema miensa amwo boss no ya ne board no betena na ndum ya yate na yatoto enya ye pese ye be ye adwuma na ya mamo niema asai na edu ba bia na emu ya kakra we modern granite say ba ha ye ne community ni ko community e yo mu no ye ne mutiniye pa last year obeye edu ba bia ubenya sunsun sanso kakra ekwan ya mo kan modern granite yen ene ye company ye ne assembly no ne other Paris no etena ase say esi ye bibi edema communities no nti ye di bibi e friend no Quarry fund e buy yen modern granite ye na ye di animu a ye ma sa ade ne buy ne assembly ni na aka bo ni nyina na fa ye kwan ho ni nyina na fa ye nkane ho e fa nsuo ho e fa se e besi school se mo hwe a school dan a mo hu ne tente esi ho no Quarry fan ni sika ni bi ne yedi asi a esi ho assembly one cedi ni ebia MP common fund one cedi ni Quarry sika na ye bobo ano no ebi ne yedi asi sa school dan na mo hu ho fefefe no akwan no ye be ye ya start ye bridges okomori a
yaye 2 bridges wo ho heman bridge no ebugum yaye okọ ba bi tse bronko a yaye bridge a ni nyina ye de Quarry sika na aye na kwan no efin abu so se afi ye behwe ne asiesi na bibia ye kama bia aka we de eti adwumakuo no panimfo bi na wono makasa no na asɛm de abena be kyerɛ adwe wo ho kyerɛ sɛ sɛ wokɔ minim sɛ omo atufo magudie no ene omo ye bibi sei no wokɔ a bia ya wokɔ akɔyɛ sa adwuma no as part of social responsibility no omo sa ase wote so na wo so omo nya so mfa so eti ano kra de me fam no meka ne sɛ nya justification enough wo ye wa fam de na kɔba sɛ obi dan so Akoma efe wo de yan hwɛ dan ya etwa gu Facebook no eti obi dan mu no ba ko bi oho no ma sɛ edan no ɛso atu se ho we otum sɛ dan mu no wo ceiling na ɛyɛ dan mu no ɛna so atuo na no mo yɛ sa na obi kura mattress ɛda fam eti fa ne sɛ sɛnke bi asɛsi awie o sɛsi anadwo na akode ɛna nipa na kura bena wo na ada wo na kunkuma bo sɛ afa soro abapie wo dan mu a wo bɛyɛ nipa biem yey we yɛ den wo hwa na yi ni wardrobe ananye wardrobe eti when de papa ne kan wo mpa mo aye ade sɛ mo aye we sisi school adan ne ade na nso enkofo agapade ɛsɛ sɛ no no ma yɛ nti o mo nka ho asɛm ade agapade na ɛsɛ ne de wo sɛ we de mo hwɛ pa because ehu papa sɛ de si ba fie on sɛ nkyɛ yo ba ko idie kura nka ho asɛm nwi sɛ dan mu no ne ai ba ko idie me pɛ sɛ mɛsa ka tie fo ya yɛ nka ho asɛm nwi eti wani de sɛ ba ya nkodi ewu bebre no we de wɔn mo hwɛ na wɔn mo pɛ ho asɛm nka student mattress na da ho no tim sɛ we da mono pa aho ti we de ye be sere pa mo pɛ ho asɛm ka na ehu na ye sɛ wotu fi a wo nye save watu promo kra wo nye save sɛ firi soro we nkra okay ya ko yanim